Mamba Church of Christ, spiritual movement. Spiritual what? Movement. Spiritual movement. Oh yeah, muni pampa. Pacho sotre kronkron mu. Na eka we say edi mechi me kasa me no abodin ahye ho me. Bodin kasa kese ma. Me adwo adwubi. Me kita tre kronkron. Me kuta tre kronkron. Ehye bose. Ensem a me beka nyina no. Eye no kretrodro. Kontomponim. Inti Erade boame. Oda. Adwubi yetiefo ne ahwefo ne nyina etie wo ko Facebook nso SOMPA TV Ghana ana SOMPA 93.1 YouTube fo nso efa SOMPA TV so ewo eye abef social media no so na ahwe no watie wo edi asem ena osi Solomon wode edi wonti a wode wo namum nika ba badwane ato SOMPA nkomodwumedie foi ma me pa cho me da se me ne me kunu tenai me tiawa bi mu na wo yare ma me hwe no 3 years me sia so de mu da unu kunu tenaye mo ahyase no mo hyase bag na pacho mo ma ai black ne nkofo mame a ne black ne mo ma ne nkofo mame ohu kunu no ya friend is saying uhia no wo he ahyase se na tie e na aba bedru say wadaroma me pacho mi hu no wo adwumam na me so mete adwumam ho a ne nyina ekọ asole ba ko Church of Christ ti ehu ye ho no ne yekekan ne yetena ye mpnatwe mu 10 years nti ye wa aware nu mu mame wo tena mpnatwe mu say 10 years o ya de pa quite e wasen ko nye experience na me wan wasen na wasa ba betena ba ne nyina aka ho bi yankwa so 10 years wo ya de e say otimi study ni pansa na watena acho na yete opapa fie abusuya fie wa adwumam nti mu ana okacha me se ne papa ewu na oma saase bi na saase no opese okotu trinsa na wo hihye 2 rooms ne ekotene mnam se o ene se ya asempa cause ya ten abusuya fie ache nti meboa no me de ma ho oden boa ne nsu twin mu aduane no amu bibia mu meboa no ma ne ye dan no ti ewie ye no se wa wie dia ne obefa so aye me ho ade pleko ne atena ene o ware me wale June June 2015. Okay. Ti ya wale wie ye no ye kwatena mu no ye wale sika ye nyaaye no ene ye de kwotọ plot e wa da homase na plot ne ye kwotọ ye no ye to no obi nsam nipa no waka baabi ti na nipa no ohene no so ye to won nsam ohene no so wuye na wo senka ye twen ma ohene foforo ye si ohene foforo a e na ombe ye pepa foforo amayen nti ye wie ye no na ono no sika no ese top plot na plot no si 25 million to 25 million na ye koto ye no ye twa half ma no ne bra etoye ene ye de half no ye de hye 5 bedrooms ne toilet and bath si so die this is so no to pie fifie match num na me yare me ho mfa me koda hospital me ba e mi amsika kwa na mhwehwe me ho yare o ma miska o so oni 1000 o de behwe me yare na me so me bla to nsuo mawu akra nti na matu susu a me de koye me bla yie ti mi yi ska no koye me bla yie ba me ba na yale ne be che me jonso akankan me ka che me kuna o so oni ska na me kasa me ko hospital be gigi miska nti nya de so be ma miska nti be ma nurse abehwe me na me si da bi yale we nya nurse yale o so ma me ko nti uku ada na me ho ntene me na o se o ma me plagi abefa me na o de me ko adwumam doctor bi o no hwe me no so a check me bibi o se yale bia ni me mojam afa me ba e fa na me fon me so tia na ati me ni di me jonso saa na me ka cha ne se na sa me da fi a mewu ti ma me ko hospital na me am di me sika na me ko na doctor ne se ma me nya me do pa nka wo bewu esi che yale e kosoro pa ba ya be wo pane ne hwa ma na kofom kakra ti se kofom dia ya mfa pane nka an kofom dia be wo pane ti an kofom ada na omo wo me pane ti pane ne kam na omo che se mi ntimi nnum abibiduro bia je sabro fuduro ti mo na mi kunu ni di free okoye otedo box ma me box ba ko ma me no dwane jame se manum adu se me ye dai wan fi me ti me fra ne bra mo e wa akwantuom ka chom so mu nua ba ma no wa free wan kra me minim ba bia okọ osi adenti na me ma fra ni nua na ma ton na ma na busua na ma ton na ma no wan kan jam se me fra busua ni bia na me ma fra busuafo am so sanya ne boni mu because me no nete wawale me nti nke se wo yila me ne bebusa me nso me nim ba bia wo nti na ma me frɛ wo de hye e ka kire wo mu
nti wo ya se ko maame ho me se me maame ho de me nko obi amawale ametia wale ase de me ntimi nsa nko me maame ho wa bla me ne be ma neti wo se ko me se me nko na se area hofo no ebi ma na henti ka chense me da so ofie ho me nko e me so me oba be ma e wo me nchen nti wo ya se ko bi ka cho maame se me so wo nko na wo akola no me pa cho de bi me de ne be ware no okay ti wo ya se ko ma mo na me ba na ka ma da se ko ma mo no bo ba be fa me se da bi me nko me ti awale ase me nko me ma me onko ye bibia nti me tena me ma me nchen wo ya se ko nti binada yi me nda binada na me fa me ka nti da bi se de me hu si ya me no ma nko na me wu to ha me wu nkwase ya wu ti me nko me ma me ho na me ko ye me ko me ma me ho no ma ku ada ye ti abonti ye si nie ma me kra me phone na bela ma nti ma me de na ano odin ne tie yakopeke ko na asu nie wosen aso adwubi mintimi nwale ne biemu na ma me se ada ye boni be na do so nya mboni bia me na me so me niema na me se ma bele mintimi nto aso intimi de wabade eno ano no enti fo so na o ka kire o ma me se wagya wawade wagya ma ware fo so na ma me se o me ba ne me o ntimi nto me ntwene nti so se wagya me on de agyapade aye ne asade e wo so yo mla ne ne abusuan hia ne entena se ne enye wo so on de ba bi wo pa de onka na ma me so onka wo de gya nti me sa afre ne bla ne sister mo na m ka kire wo mo se bla se na boga aka wo so onwale biem me so me yale obefa me so na me nyale nti onhwe me na me ho nto me no de onfa me koma mabusua na me nya ntomago me kwa abenya de me nso me ne maame ebedie de me ka sa kire me na bla ne se container ketu bi ebie container bi maame ti niema wo m kakra nti me poje me pesika na me fanfa bi ngum na me fa bidie nka ho na me nkyekere se be ya me nya bi ato aduro nya bi ato aduane adi na me si yo na me ko bi container me wonum sa ukuada no pa bi wo ba wo se so ho na me nyi niema film na me to container na me se me mom de me ntimi nyi niema na me so ho na me koye no ono awura container ni ma hwe niema ni nyina sa ko inside akofa pan de abegum atoto container num eko besina wa mie container no nti o sa hye me na wotwe sa na wotwe oba be yi me niema ato agu e wo fie ho refi month no bata ya afi we mu a afi ye mu me ba cha afi we na refi month no nti wa wo de wa adwiri bubu a e de bo so me be sen metimi aka de be 5 months okay nti obeyi niema ngu na ka se me wo hye me na wotwe me firi fie ho na ka se fie ne nye fie a me no na bless you nti mi nka nche me se me firi fie ho na me nko na be fa fie no me nso me nko mete ho intimate one mo to asa on mamiska onya me hwe nti ya ese abusua afrese ye mehia na me de me kọ me no me abusua na ono so na abusua ne akohia kwa ye beka no maka onso me onya masade ma me a oso oni 1000 edan na ye nwie ye na ye mbo so nye hwe no eno no odi sum me na me abusua ne se wo de sa dan a ye mbo so sum oba de a enye ye he no nkoda oso ba bi onkoda de so ma me asidan onkoda mbi na me de mi ni ba bi a me de be manada na me si yo ne wo de wakasa amate na me so edan no me pe so wo pe ba bi a me da ma me ansa na dan no maje me ntimi nyi dan a ye mo so entina mu sa ma ne nye yo se ha bi abada de nyam na me pa ma wo ma me no papa ti ase nti wo ma ba bi na onsu me so ni taze odi be su me dan no odi su me na me si yo wo de waka amate na me wo ha na dan no mate se waton na me de minim se agoro bi na odi intimi da manfa ni serious na me call na me kwatro me number gu hu nipa na amfre me tinim say won ton nti say wa ton ma obi sa afre me say ya volunteer to so na me si da bi lantin aba to so kra me mpene ma nipa na nyede ento aso me kwachia me no ma ko bi sa ne say nipa oto prot no nkyere me a ono so on kyere me na me kunu ba no ode ne blafo mienu ene ba no be ye pepa no foforo de ma nipa no to obi na yi ma so to say nipa oto prot no ote kro no so oya gobe oti kro ne so wa adwuma mu ho na ayi owo adawomase ho ne land no okay nti oya gobe ntimi nko na mse ma mpa chewo mate so na ato me dan na dan no eya minimi kunu na ablasi be ma ne beton no wan kan kire me ntimi de me je me dan nti twu na kwaje usika asema na ma me ne be ka che me se ono wa kwa ahemfi akoye pepesi nyina ato so ama dan na be na mse wudi kan wa ahemfi a na wuni ebem ti me je me dan kwa me fa so a me je me dan bia no me je me dan na de me na bless no o ma sha me 1 month se me nyi me niema emfifi ono me form dan
nam se me nso me de china me nya ba bia nti obi na di ha dance e kire me nam se ha de nim se ha de me last stop na me de bai yo wa be fie mo akwa aba why na asam no de akwa bi pen me pa twan amo matena so me pa twan e go see say omo tena so no omo ma am se me mfa nko court lawyer me na me nim se lawyer no me ni bi me ni obi a obebo am go court se mu nti na me fi se ye free the chire ye course so ye busa no omo se lawyer ne so obege me 50 million me so me ni ska nti ya say akoya foolish case me nya court ska dia na say aye foolish case na me so me se me ntena o ma boy ni mu me kwase nti me san dia pe baby for flaba abusuafo wankase wabusuafo mo ne bema na sinkonwa ma bema na to nanum to se wode sika bi gya kwa ma moasom adase wo ho me pa cho ska no bi ansom ya me se menye 300 se wode wa ye bibi sa na net sen pa cho de bi 300 million o se 300 million 3 ska no kwa ye 280 omo koye adwuma na boso me mienu omo de 20 million na besoso e na me se menye na sika no me ntimi na sika so ma ne nye ye na me bla nyina ma bla kwa nti me dan na meje on first kan koma fiewura no no nye me dan ma me dan ne ya dan kra sen pa cho 5 bedrooms toilet and bath kitchen na dining na hall nti nka mo chemu anka wo de mienu nti 200 and 300 million nka wo so mo no na ntime mo nti wo pe wo dan me pe dan na okay Brampo wadaroma wo betena se kakra dia mame oba pa me se bisa wo biem be ma ne diska ne ba ye no no wabusua no muso mu edase anase eba ne sen 280 no wuso mu na eche o ka sa won sa anya anase sen mai mo nchire mu kakra bi ne yenko pacho man so me ka se scan menje me pe me dan na on first dan scan ko ma dan ru na onje dan o ka cha me so to no 450 million me nyin di said ebrosa 450 million or so ton no me pacho na senka oni wu chemu a enka wo de ne brosu o se me sum sika o de me sum sika 100 million aka ho anti wo check ya enduru nti wonje ti wanje na me sampa cho me mo akwaba me di so obruma mi tia na mpa cho apom ti sen nyame adom bibia aboko ho ayefe me dase ya da me sanso ase ai no kre ahwe fine pa na yi minister say mo afono nyina atoto ai enkoso ntoto a na be ma Solomon wona na twetwe nkomo no na wo sesen me ni Solomon atwetwe nkomo me friend na asem o ka ne say asem no kra me nka ho hwe na me say be ma nya abotre unka ho hwe say wo so da bi abeba no pesu gu manimu ase wode me anante saa na me nya abotre efie na abeba na ba no nti ye ni nkomo se de be ya asundwe beba na sem nyira ne se maami a wote manimu yi ono na ware no kre ono na ware efie no so no kre so waton na oton ye no abusua no ekohia esanse wode call radio foforo ema omo frɛ no ande ne picture ne yi nyina ato so nti de nti cross wo so won kase ya fidie no so no ase no so ye de ne picture ato so nti nyade a ye kasa wa ha bia ne de na to so nti won kasa ne de na to so adai wa be kasa wa happy am ye de ne picture ato so o se radio foforo bi frɛ no TV bi frɛ no ama omo de ne picture ato so ayo anti won pese o be ba kasa mframam na ye de ne picture ato so na bebe wa na so be so ogu nanim ase ne nyina ne se afie ndi o so waton no tone na abusua ne nyina akohia eye nhihye se o se ojama mi kwan nti ni sum ne yeska ode e ma no besi anka ne sika 300 million ma mitia abeba yi se enya de a obaji sika no krache de wanka se ma mi si ohia ne fie o se abeba yi se onye e ma one na busuafo se wo chi obi ade no so onye de o se koda ase nti one na busua koda abeba yi ne na busua ba ya ase se ye chena de no so wonye eno no so mo da ase na oni se ayi menene kasa ye acha kakra nche pi onu so nchi man se ababa wala jiskala mo ma da ase so mo anso mo ntire na wan so mo de ade acha me da ase ababa yi so wonye da 300 million ni jiska bia no na beboa no ohia fie no no mo nchem no bi amfa ne de ana krache ne se wonye de ya ne ye be da ase se wa chamade na mom koda ma me ni na busua ase se 300 million no wanye asemna wow no so no kwano no se me ba mi tiende o se me fan ka me de ho santi o se me da wase nti o so mo da ase ti abebe na o so busa ne sa ase da no mu je
na fe ye hunu nhihye ya ye de afa ye bebi sa na ma ye fasi meda se agudi ahofefo ante na wadi mfie sen I'm 35 years. acho kasa kese 35 years. 35 years and wa wura walem for 19 years 19 wote say na ade kan ho ebe ye ayi 35 no esa ba akoko 16 years na hu be ma no udi 16 years na hu be ma no kasa kese Me ba cha me na che. na nkwa na otia na ono wa ofo na netie Me na me maame na neti. e na obesre wa na se wa na otukotena ne so Me ba cha na mpena twi mu na me de ne ne kwotena e. enti mpena twe no mo twendru sen ansa na wokotena one so na busua fie ho Me ba cha me aka se etena mpena twi mu 10 years. Na wale 9 years. ansa na no wone na etwe mpena woto maame fie ono so tini fie one ne di sen ansa na wotu akotena ne so woni ne fie ho no mpena twe ni mo no baby ana otie na che anche na me kuta baba akoketwa enti wankasa no satam na okohunu na oba na di sen ba cha no 3 years enti unya be 13 years e ko 14 years na wo ye ana na be ma na we na be ma na ono wo sa akwala na ho enti onyi sen ono satam na okọ school ba cha school ni mi ja mi papa ka ba bi ntem ti mama nko school ena abanti no mo ye do hwe ne ba na onhwe ne hwe papa bia onhwe no 13 years obi akofa akola 13 years na no no onyini ye wanyini no di mfie be sen satam na ne twempana no de ono ne wo ye no ono no e carpenter ni no usua carpenter aso fa onfa de obehwe kama carpenter for bi yankansa o Roma hill carpenter pechawai mempam da so kama on na ye mam na obo adwuma se mi bia on na ye yankansa mechawai woni sister fia mu nyina na ma mi si mechia mo carpenter on de oyiskapa mama bra 13 years ena wawo baako ankoye ena 16 years or say second one more ene wote ha say no no abrotia yes na be say ubusa ma me say wono ankasa no wo mu firi adwuma mu ho ana one be ma no ante be ma ni firi Kenya ase mi firi konkoli twini ase outside na mi konkoli no so free na wo mu ko tena adwuma me ma me na na ti Kenya ase nti e be handa no ya nya bi o Kenya ase ne be han bi wa adwuma mu okay asem we eye me ya pa che se mi ankasa mi firi Kenya ase